no, yɛbɛnya team a yɛfɛ FC Barca, wɔn ne mpo bɔkɔ a yɛfɛ Real Madrid, ɛna wɔn nso te pɛpɔni ɛwɔ Copa del Rey final. Na ɛne Barca team no, wɔn nso squad a wɔn te ɛkɔ nie. Ɛne sɛ wokɔ Facebook no so a, ɛpɛ so nso pɛtumi akɔhwɛ na wɔntumi abɔ ne akɔhoma. Ɔpanin a yɛfɛ Marc Andre ter Stegen, wɔn wɔyɛ goalkeeper, wɔn nso ɛka tere pere ho. Yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Pau Cubarsi, yɛbɛnya Ronald Araujo, yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Inigo Martinez a wɔka team no, yɛbɛnya Gavi, aberante a fɛ Ferran Torres no, wɔn nso de mu tentema yie papa. Yɛnya wɔn sɛ nkɛtɛkwa. Yɛbɛnya Pedri, wɔn nso ka team no, Ansumani Fati nso ka team no, yɛbɛnya Informa aberante a fɛ Raphinha, wɔn nso tete mu tentempan. Yɛbɛnya kwatana a yɛfɛ Inaki Pina, wɔn nso ɛrekɔ bi. Yɛbɛnya Pablo Torres no, wɔn nso tumi kɔ, na Christensen, wɔyɛ former player ɛde Manchester City no, wɔn nso ɛrekɔ bi. Yɛbɛnya Fermin, yɛbɛnya aberante fɛn Pau Victor, wɔn nso ɛrekɔ bi. Akwatana a yɛfɛ Lamine Yamal, wɔn nso ɛrekɔ bi. Yɛbɛnya Dani Olmo, ɛyɛ Frenkie de Jong, yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Jules Kounde, yɛbɛ Eric Garcia, yɛbɛnya goalkeeper a yɛfɛ Szczesny, yɛbɛnya Fort, ɛna aberante a yɛfɛ Gerard Martin. Wɔn ɛyɛ players a Nyame yɛ atom a wɔn nso ɛrekɔ akɔhyia team no a yɛfɛ Real Madrid. Na ɛne key player baako nso tumi amix game no, wei ɛyɛ panin a yɛfɛ Robert Lewandowski. Ɛnyɛ nkyɛn, Nyame yɛ atom a wɔkyɛ wɔn nso pɛ tumi akɔ bi. Eti wei ɛyɛ squad a ɛne team a yɛfɛ FC Barca wɔn de kɔ akɔhyia Real Madrid team no. Nyame yɛ atom a yɛ ɔkyerɛ na pepe nso tumi akama. Ɛyɛ Copa del Rey final, ɛyɛ 2024, ɛyɛ 2025 a ɛyɛ kyɛ sɛ season no, wei Copa del Rey final ɛne epi tɔmi atotwa. Ɛna mete wɔn asɛm nso tam a ɛwɔ dwumadie so. Atp yɛn kɔe na fa tiɛ ka totɔ so na yɛnti nkɔmɔ nso mfamfo na pepe nso tumi yɛ kama. Na wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Manuel Neuer, na ɔbrɛ kakra, ɔyɛ goalkeeper ɛnti team a yɛfɛ Bayern Munich team no. Ɛnti na report ɔyɛ pa sɛ wɔ start training yɛ sɛ wɔyɛ training kakra nkakra, kyɛ sɛ wotem sɛ yɛ sɛ nneɛma nso tumi kɔ yie pa. Na ɛnɛ report ɔyɛ fi kyɛ sɛ by variance ɔma nso yɛ pa sɛ ɛnɛ weekend si ɛyɛ game a ɛyɛ Bayern Munich nso pa no, ɔpɛni nso pɛ tumi yɛ sɛkan so. Ɔpɛni a yɛfɛ Vincent Kompany, wɔne goalkeeper trainer, wɔn nso pɛ so bi so. Ɔpɛni a yɛfɛ Manuel Neuer, wɔn nso bɛtumi ayi soro na wɔpa adwuma de ma team no a yɛfɛ ɛyɛ Bayern Munich no, na nneɛma nso tumi ɛkama. Etiwe ɛyɛ report a efi Bayern Munich asɔyɛ pa, ɛna mete wɔn asɛrɛ nso atotwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛn ketewa koraa. Eti pe na ho sesa na yɛ kɔ yɛn anim saa na pepe nso tumi ɛkama. Na ɛne mpanin a yɛfɛ Pep Guardiola, wɔsɛ yɛmfa ntotwa sɛ ɛne wohwɛ team a yɛfɛ Man City pɔpɔko no a ɛsim na sɛ this season ɛnneɛma nkɔ yie amfama team no a yɛfɛ ɛyɛ Man City. Na ɛnɛ wɔsɛ yɛmfa ntotwa sɛ ɛnɛ City team no ɔn sɛ wokɔ kyɛ sɛ ɛyɛ tournament a yɛfɛ FA Cup a wɔn nso ɔmo wɔm, wɔn nso pɛ tèmi ate na pepe nso tèmi ɛkama. Na ɛne deɛ kyɛnìɛ wɔsi yɛmfa ntotwa, wɔsi ɛnyɛ afei ɛna ɔno team a yɛfɛ City, Pep Guardiola wɔkɔ kɔ change formation dewi a ɔmo sɛ ɔmo akan sɛ ɔmo nso bɔ ɔmo bɔɔ saa, ɛna ptm atɔ so na ɔmo nso atumi akɔ. Ɛnyɛ nkyɛn nso ptm atɛngye, eti ɔmo kɔ hyɛ team a yɛfɛ Nottingham Forest a na mpepe nso atumi akama ɛnfi cup final. Etiwe ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Pep Guardiola yɛ wɔyɛ coach ɛtɛm team no a yɛfɛ Manchester City, ɛna wɔte saa asɛm yɛ twitwa. Ɛna mete wɔn asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ nsɛn kɛtɛkora. Eti Nottingham Forest a wɔn ti bɛ fɛ City nkɔkɔ hyia final no ampanya a adene mpe tumi agyeta. Nti Pep Guardiola ɛna ɔde saa asɛm yɛ twitwa yɛ mete wɔn asɛm nso tɛm a ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ nsɛn kɛtɛkora. Eti bi yɛnkɔ na fa aka mpiapia so na yɛnkɔ yɛn anim saa. Na ɛde nyansa ketewa goalkeeper bi wɔ bea Facebook no so na akɔda yi ɛnyansa ketewa. Ɛne te sɛ teams akɛseɛ akɛseɛ, teams ɛyɛ pɔmpɔntwe. Madrid team sɛ akoko dam ɛna ɔmo ani apɛ saa akɔda wɔn sɛ ɛyɛ dankye dankye bea no ɛwɔ sɛ akɔda yi tumi pa na ɔbɛbɔ adwuma de ma ɛyɛ team no. Na ɛnna mímí report a mekata sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ Manchester United, ɔmo se dabi, ɛ akɔda yi sɛ ɔda goal post, ɔtim sɛ yes, ɛnneɛma kɔ yie paa. Ɛnso tɛmɔ no a wotim sɛ yes, na sɛ wɔda goal post, ɔpɛ make sure sɛ wɔpɛ timi nso keep clean sheet no na ɛnneɛma nso timi ɛkama. Ɛnti team no a yɛfrɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Manchester United, ɔmo nsa ne yɛbrɛ kɔda no ho sɛ ɔnso pɛ timi apa na Nyame yɛ atɔ ne sese ɛnneɛma nso timi ɛkama. Ɛnti wei ɛyɛ nkɔmɔ a ɛfiri paa mete wɔn asɛm ɛnso ɛtotɔ ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛketa. Kɔda no yɛfrɛ no Garcia na ɛnyɛ nsɛnketewa o. Akɔda yi ɛda goal post na kyɛ sɛ bɔ bɔ penalty, especially kyɛ sɛ yɛnkyi penalty pɔɔte a akɔda no wɔyɛ number one. Kyɛ sɛ wɔkye penalty sɛsɛ bi ɛyɛ wɔkra panyɛ na wɔ kurom sɛ yɛtwetwe. Enti wei ɛyɛ report a ɛfiri pa nso mene totwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ nsɛnketewa. Enti ATP yɛnkɔ yɛnim saa na fɔto so Ousmane Dembele na akɔda yi na nsi of late no ɔsɛ recently na akɔda yi ɛwɔ form ɛtɛmɔtɛm a yɛfɛ ph bɔɔl wɔntumi sɛ yɛ sɛ ne nya nsɛnketewa. Na sɛ akɔda yi gya bɔ mu na Ousmane Dembele gye bɔɔl ɛwɔ ntɛntɛnoa na wɔda no baako, mmienu, mmiɛnsa a wɔntumi sɛ yes, deɛ ka no ɛyɛ kyɛ sɛ short paa ɛna ɛba. Na ɛnde deɛ ɛsim na sɛ bɛyɛ two three matches no ɛmu yɛ den. Ɛntumi ɔpanin a yɛfɛ Ousmane Dembele na ɛno ɛna amanfoɔ ɛnso ahyɛ ase a kyɛ sɛ ɔmo ɛdifɛnte no. Wei ɛyɛ ɔpanin a yɛfɛ Emmanuel Petit, wɔsɛ yɛmfa nto dwa sɛ ɛnɛ Ousmane Dembele wɔnyɛ machine. Ɛne sɛ machine kɔmpo yɛ adwuma a ɛto ta a ɔbrɛ ne adade. Eti Ousmane Dembele a amanfoɔ hyɛ sɛ ɔmo twi bako ɛkyɛ Ousmane Dembele, wɔn nyɛ abotɛ sansa kɔtɛ. Nyame yɛ ntoma a ɛyɛ Tuesday game a Arsenal ɛbɔ against ɛyɛ PSG, Paris Saint Germain, akɔda yi sɛ ɔmo ne bufu a ɛbɛn adwen etu ɔmo nfa mpaebɔ na ɔmo nfa support internet ɛnfɔma team a yɛfɛ PSG san sɛ Nyame yɛ ntɔ big assignment a ɛntɔmɔ ne mu against Arsenal. Etue ɛyɛ panin a yɛfɛ nkyɛsɛ ɛyɛ Emmanuel Petit no, wɔn kyɛ sɛ former icon ɛgyɛ mu team a yɛfɛ Arsenal ɛna ɔte ho asɛm no ɛnso ɛtotwa mete ho asɛm no ɛnso tem a ɛwɔ dwumadie so. Ɛna awie ɛbɛ PM Power Sports no yɛnyɛ ntrɛse mepaato pii. Wobɛtumi akɔ Facebook a ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook. Mepaato pii, yɛnkɔɛ na yɛnkɔ mpo yɛni akɔhoma yɛnkɔ hwɛ so no ɛyɛ asɛm bi bɛka bia mfonin bia TV no so na yɛso yɛnkɔhwɛ na so no ɛnso tumi yɛ kama na pepe nso ntumi nkyɛnkyɛn so. Enti pe yɛnkɔ anim na fɔtia kato so. Wei ɛyɛ mpanin a yɛfrɛ Vincent Kompany na Kompany ɛyɛ coach ɛtɛm team a yɛfrɛ Bayern Munich, the Bavarian. Na ɔnsɛ ɛyɛ Vincent Kompany ɛne adwuma wɔbɔ ɛtɛm team no a yɛfrɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Bayern Munich no ano ɔden. Na ɛne wɔsi yɛmfa ntotwa sɛ afei deɛ UEFA Champions League no nneɛma nkɔ yie nso afa mo sasra mu target ne sɛ wɔn nso bɛtumi awerɛkye final na nneɛma nso tumi ɛkama na mmom fofia ntoɔta nneɛma nso ntumi antetam. Na wɔsi yɛmfa ntotwa sɛ ɛyɛ PSG supporters anaasɛ ɛyɛ Bayern Munich supporters no, wɔbia nke na koma ɛnto ne yam sɛn sɛ the end of the day ɔma nyɛ nteɛ kora no ɔn sɛ ɔmo two trophy wɔn ɛwɔ German Bundesliga ɛne ɔmo na ɛdidi wɔn nhwɛ sɛ wɔn nso pɛtɛmi agye ɛna FIFA Club World Cup no so ɛno nso nneɛma nso pɛtɛmi ɛkama ɛnso tɛmɔ mo. Ɛnti ɛne game a ɔmo wɔ against ɛnyɛ Mainz 05 no, wɔn nso ɛkɔ kama na ɔmo nso tɛmi akɔ wɛni game no na taita. Nyame yɛ tɔ Bundesliga no ɛwɔ so ɔmo tɛmi no ɔmo nso tɛmi awini ɛnyɛ. Afei ɛne last game of the season, wɔn ɛkɔ akɔ so age sɛ wɔn nso bɛtumi awentɔmo wene atoɔ na sɛ game sɛ ka nyina dɛ, wɔn nso bɛtumi amanagye na wɔn nso atumi awene. Ɛyɛ kyɛ sɛ biribiara nso atumi ɛkama ɛntumi dɛ Bavarian ɛyɛ Bayern Munich no. Wei ɛyɛ coach a ɛna manager yɛfɛ no ɔs ɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Vincent Kompany, ɛna mete wɔn asɛm nso ɛto dwa ɛwɔ nkyɛnmɔden so a ɛnya sɛ nketaka ɛnti pɛyɛ nkɔɛ na fa tie ka piapia so na yɛkɔ anim saa. Wei ɛyɛ Real Madrid na wɔkyerɛ deɛ sampaeɛ a ɛbɛtwa. Enti sɛ wotwe mfonyini no a, kyɛ sɛ bie Facebook no so a, saa squad wei, Nyame yɛ ntɛm a ɛyɛ wɔkyerɛ mo twa sɛ against FC Barca. Enti fa Barca squad no to so ma me. Enti face mfonyini a wɔde to so no, fa to so ma me. Enti yɛde mmienu ma wei nta ha na wei nta ne yɛhwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi akɔntɛn de bi yɛ adwuma no quick na foma me. Enti Barca team no against ɛyɛ team a yɛfrɛ kyɛ sɛ Real Madrid. Enti muga kɔhwɛ ma me na ɔmfa Barca squad no ɛnto so na ɔmfa Real Madrid squad nso nto so na kyɛ sɛ yɛnkɔ yɛnim saa na yɛntwɛrɛ. Wei ɛno mpanin a yɛfrɛ kyɛ sɛ Carlo Ancelotti, ɛne wɔsi yɛmfa ntotwa sɛ ɛne Real Madrid game a Nyame yɛ atom a ɛyɛ wɔkyerɛ wɔn bɔ against ɛyɛ team a yɛfrɛ kyɛ sɛ FC Barca. Wɔsi ɛyɛ big game, ɛnyɛ nkwadaa game, ɛyɛ game a ano bɛyɛ den. Ɛdi mi da ase paa. Eti ɔsi Barca squad ne de ɛwɔ mo sɛ ɛntɛ recently ɔmo performance against Madrid, kyɛ sɛ ɛtu tam bi a na ɔmo mmienu hyia otim sɛ yes, ayɛ ne mo ekɔ yie ntɛm team a yɛfɛ ɛyɛ te sɛ FC Barca, na mmom team a Nyame yɛ atum a ɔkyerɛ ɔmo ani yɛ ba a ɛwɔ sɛ ɔmo tɛwi game no ɛyɛ Real Madrid. Sɛ ɔmo nkyerɛ wɔn kyakya a, wɔn asonso pɛnti bɛyɛ si yie paa. Ɛtiwe ɛyɛ coach a yɛfrɛ kyɛ sɛ Carlo Ancelotti nsɛm kakra wɔde tutwa about Nyame yɛ atum a ɛyɛ wɔkyerɛ game no against FC Barca, ɛyɛ Copa del Rey, ɛna mete wɔn asɛm nso atotwa ɛwɔ gyebɔde so a ɛnya sɛ nketɔka PM Power Sports no yɛte mmɔ yie pɔntɛwtɛw saa na nneɛma nso atumi ɛkama. Ɛti bɛsisa no na kyɛ sɛ yɛmfa kyerɛ kam bɛyɛ bea so na yɛnti nkɔmmɔ ɛnso ɛmfa mfiri no mu na pepe nso atumi ɛkama, ɛnya sɛ ketewa. Wei na yɛ mpɛnti a yɛfrɛ Joan Garcia na akwadaa wei no kyɛ sɛ team si a ɛne ɔmo ani yɛ mpɛ akwadaa wei sɛ Marie Kelly nso sɛ Manchester United ɔmo ani yɛ mpɛ akwadaa wei sɛ Nyame yɛ atom a ɛyɛ ne sese ɛwɔ sɛ akwadaa yi tumi pa wɔyɛ goalkeeper. Ɛnti mo team a yɛfrɛ Espanyol na ɛne report yɛ pa sɛ Saudi Arabia na ɛne Saudi fo nkyɛ kyɛ sɛ wɔn no nkyɛnma tɛpi sika nso de agu paaki mu dɛsɛ dɛsɛ na wɔn te pasa atɛn a bɛrima yɛ pɛw. Na Manchester United wɔn ani abɛsɛ akwata a yɛfrɛ wɔn kase a wɔn nso wɔn hia no na akwata nsi akan ɛntoma Espanyol na ɛne report yɛ pa sɛ Chelsea foɔ deɛ kyɛ sɛ ɔmo na ɔmo ni kanko na ɔmo te sɛ team kɔ sɛ ɔmo pɛ sate pay a na Chelsea foɔ nso ama ɔmo nsa so. Yesu the living legend, Yesu yɛnie yɛsi nya saa pay na yɛpɛ. Eti ɛnɛ report yɛ pɔ sɛ ɛyɛ Chelsea foɔ nso dɔm agyem sɛ kwata no a yɛfɛ wɔn Garcia yɛwɔ si akan ɛntima Espanyol wɔn nso nya kwata no a wɔn nso pɛ sɛ nsɛ Chelsea goalkeeping department no ayɛ nsɛm pii, ɛyɛ nsɛm tɛwɔ kyɛkyɛ sɛ nneɛma nkɔ yie ɛnfoma team a yɛfrɛ Chelsea. Eti Manchester ɛhwɛ sɛ wɔpɛ team mpɛwi pɛ so panin a yɛfrɛ Anthony Onana na nneɛma nso atumi ɛkama ɛntima Ruben Amorim team no. Eti wei ɛyɛ nkama efiri pa mɛte wɔn asɛm ɛnso ɛntotɔ ɛwɔ dwumadie so. Ɛnti bi fadeɛ kata so na yɛnkɔ yɛnim sa ɛnso no na ɛnɛ akwata yi ɔnsɛ na nsɛmɔyɛ nso bi tema sɛ akwata bi wɔ Chelsea yɛfrɛ no Talik ɛyɛ George na akwada ne nkora bɛm nie kyɛ sɛ akwata wei ɛfiri nkɔda bɛm no na nya asɛ nketa koraa ɛdi fo akoto so. Enti akwata wei no ɛna ɛsiesie no kyɛ sɛ wɔnyini kakrakra gradual gradually a yɛsiesie ne nkɔda bɛm nie akwata yɛfrɛ no Talik George. Enti ɛdi bi fa baako nto soma me wei ni nkɔda berem na fa ɛyɛ sɛ wɔnyina sesia no ɔwɔ Chelsea camp a Koban yɛ wɔyɛ training na fa to soma me na yɛnte nkamakama na pepɛ nso tumi yɛ kama. Enti Talik George nie. Ne nkɔla berem onyini yɛn sei ɛna ɔteɛ. Eti Talik George Chelsea ɛyɛ mo player no, ne nkɔla berem ni kɛno to so no, ɛnɛ wɔnyini. Ɛnɛ wɔse ne performance a wɔhwɛ sɛ wɔn nso pɛtumi mpɛkyɛm kama na dankye dankye bia no, wɔn nso pɛpɛ legend in terms of football, wɔn nso tumi akɔ n'anim na pepe nso tumi kama. Wɔse ɛyɛ so many players a ɛna bɔ Chelsea, the loss of Nicolas Anelka, ɛyɛ DJ Tapi Drogba, Michael Essien, ɛyɛ John Benyo Penny a yɛfɛ John ɔbɛka John Terry, san so ɛyɛ kyɛ sɛ Frank James Lampard mo kyɛ sɛ ɔmo bɛyɛ adwuma paa. Ɛnti mo team ɛfɛn Chelsea ɛtɔ no akwata no a yɛfɛn Talik George no, wɔn nso ɛtɔ sɛ daakye bia no, wɔn nso bɛtumi abɛyɛ ɛyɛ Chelsea legend. Ɛnti mo team a yɛfɛn Chelsea na nneɛma nso atumi ɛkama. Ɛnya sɛ kɛtɔkwata no ɛnso nsɛm akra ɛfiri paa mɛte wɔn asɛ no ɛnso ɛtotwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya sɛ kɛtɔ nsɛm no dɔɔso. Ɛnti ma mempepɛ na memfa nsɛ Nyame yɛ adom a, wɔkyena ɛyɛ Saturday. Wɔkyerɛ Saturday bɛtɛ sɛ a yɛwɔ more time na yɛtumi adɔ so do so nsɛm no na pepɛ nso tumi ɛkama. Ɛnti buga yɛnafa bɔfo no ma me na kyerɛ sɛ yɛnyi mfa quick na kyerɛ sɛ momma momfa kyɛ mpapam no ɛnso ɛntɔtɔ so na pepɛ nso ɛntumi nyɛ kama ɛwɔ dwuma no sɛ ɛne games ɛwɔ.